Onyankopon do nkunimdie no ose the triumph of God's love. Abusiafo yebeda twedi ampo Onyankopon ase na oche asan ko apro abeto yembio kote mu nyinara na yene wo esua the great controversy ntawantawa die kese no na ochi mu no yede adusua ni nyina eba na wie kota ni nyina yede eba na wie wadusua etosudu miensa atifi asam no ose Onyankopon do nkunimdie no yeba sesia. Bia beba nanim no ba bebu nkonta na wankasa wagye atumisa manya de etene ya to nokre atwene ya bedi na chi no ni nyina ekoda sei nanso se wuchi Kristo ni saving grace no edia de ekọ forgiveness ho ena ayete said you obeda prison because on the juma ne say wada lankofo na omo ogu Kristo Yesu mu dada be sorry abusiafo mande hye adofo no mo hwe yen ni mo amutie yen nyinara ye de enchi asronko edemamo ye be damo asesronko kwan so sese de biarada modi mafidie edito London Ghana memenda kwanjefo Sabbath school na chosemu empensen mu ye ho adom ye na otwe asan akwa abeto yembion ana fenso ne chance krompo bosome mako miensa akwantu ne hye ase and then ye this akwantu no eba na wieye 13 weeks ni and ye hye sa dwumadie yase and then the last week of this quarter additional tifiasam no was the triumph of God's love and then ye wie sa additional yi na mabofo no aye krado enche bia meba be yo machra mu na ansa na me enkutie anwom free London Ghana menda kwanje for singing bam for ho embracesia.
yɛda singing man for ase enyuma omode abrayen ene na minyi womo ba beboa ma ye this edition pense mu ede abremo. But before then nso no asida PC enko matre BNTV Ghana and afin so Hope TV Ghana sa adwuma ko ye TV adwuma ko mienu a omode de omoye ne se onyankopon ho asem dawro ena omofa ehwete de ko wiase afana nyina nti ye adusua yi ponso omonso mafa na omo nya bintie ye no na omonso omabo akire ewiase nyina na omatie ena nse wonye mfam pesika na onye mfam pemfa so nti eya na ehu sikasam na eden kakra mfidie ombe miamiamu ne se ne ombe ye ma niema yi atimi akowiase afana nyina ni nyina yisikasam ti se wutie ye na wo mo bia esraw obu se wo mo ye de om number betu yemfoni na ni fa frɛ kakra bia obetimi fa bo atre BNTV Ghana anase Hope TV Ghana nam saa so onyankopon ebe shirawo sonko ekwan so ene na me de mani be kire fidie mu ha sei na fe wo mo ba bebo ama de sadisua mu nchechemu de abramo no ye nso ye da ye hu ade akira me de mo sonfo Bismarck Mensa ende ye wo adom mesa wo opini Isaac Asare ekame ho wo ha sei opini Isaac ye mo akwa yeah nia great ye da se de ye da se enen so ye ton safrewo watimi aba me ye sadisua Miko menimwa John Mensa Thompson and so ena eto no Benny Thompson ya mwakaba yeah Bismarck me da say and then so your ton safro watimi aba na me bo tra na miko menimwa openi Harry Timon so ena ete ehon so Benny Harry ya mwakaba yeah da say munyina so your ton safro watimi aba na me ko eto no wa elder Azeka Fiye ena eto no ano era Fiye ya mwakaba yeah and as said then so what me at the abo nyankopon enhyamo say abrani abrebia ye ton safrem a mode odo ebo odomo eba se yemfa adusua se emfa mbre yen atiefo ene yen katie ne na mema Harry entu adusua ne nse oba de nsa memompai rodi da se so ma ekwanya se yene ombe emekasa yes rose ube my nyansa yede be church wonsemu yede yesi nchen na fa wo Holy Spirit na adomien intimate church asemi said ye wo pese yeti ase we ni so do by sedinti amen good last week na ye hwe adusua no ne na etoso adumienu no say closing events ye hwe asase su ase niema ebesisi abra awieye no eba no na aboafo no boa echechemu pa ye ema yeti ya ase ye ho ase se ye loyal ana se ye gina manyankopon no niema ewo mu eba beboa ma yetimi agina ama onyankopon no kwasam say etwa last week dia no so even though say we need the final lesson for the quarter no or say onyankopon don kunimdie no sen na esitie eno na yede crown no anase eno na yede bo adusua ni nyina yesua ni nyina tofa nka abosam no e wo Revelation chapter 21 verse 3 and 4 Revelation chapter 21 3 and 4 opinion Isaac say why a crowd wa ma yenko yo adisem triaduno ba kon chichemu miensa ene nnan ose na mete ne kase bi free ahengwa numu a ese hwe onyankopon tomadan wo nipa mu na obetena mu wo mumu na waye meman na onyankopon no ara ne won betena verse 4 no na obepepa won aniwa mu nisuo nyina na owuo ni hopio na reho ni osu ni ya obiara ni hopio efrise kane noma no atwam amen great ti se udi onyankopon achia anidaso a ye wono eho mpopoye na Revelation atwa akyerɛ no sanse wotiwi ase na se wo anidaso a emfa ho de ye usambre wanidaso ni ntino ema otimi gina okon ne otaa bia ye de eba so adusua ye de bewie kwota mu nyina no ye ba behwe Yesu Kristo no do a o ma ye bra wiase abakosem ekona wieye ni anigye a ewo se ye nya sanse Yesu Kristo ne do o ma ye no ebedi nkunim na ya ye de ye ho nso beto Yesu
Kristo so nso saa nkunimdie no aba bɛyɛ deɛ ɛno ɛna saa na otwi mu adesua no ɛpɛ sɛ yɛde wie kɔtaa mu nyinaa adesua ma boafoɔ no bɛboa na afei yɛtumi adoso saa adesua ne yɛanya adesua kunni ɛde afiri mu yɛnkɔ yɛnim a na afei yɛni kan hwɛ hope in the time of trouble yɛnya adinasoɔ abra ɔhaw anaasɛ ɔtaa aba Revelation chapter 22, 11 and 12, and Daniel 1 and 2. So, young cancer can cancel way na fe young share events near maybe a ACC and as a near maybe a BCC and Sana the second advent and as second coming no Abba. Yen nika and share Revelation chapter 22, verse 11 and 12. Yo, this trade no chichemu duba corner dumi no. Or say, dear Otunano Untanala. Na de oye fin no nye fin ara na de otene no ntene ara na de oye kronkron no nye kronkron ara 12 no say hwe mereba ntem yes na mikura makatua se me de bema obiara se de ne dwuma ntie amen na yenko Daniel chapter 12 1 and 2 no Daniel 12 1 and 2 yo Daniel etedumie nchichemu baako ene bienu no say Ebre numwala na Michael oba poma kasia ogina hom ma manu nyina besori agina na ebeye ahohiahia bra efiri se oman baya no ebi ensi da na ebre numwala obeje womanfo efiri mu obiara obehunu no watwe ne din ewo ngoma no mu mienu no se na wona wada fom dotie mu no bebre benyane ebinum bekọ da nkwamu ebinum bekọ ahohia demu ahidie mu na de toso miansa na wose no the first minu na me da say yem fancy ase ne hwe mfoni ben na disem ne Daniel twache efa aniema a ebesisi ansana maye toso minu no aba openi Isaac yo wohwe akenkan sem ye kenkan ye a ansana Yesu Kristo beba no se nema mebre besisi na etwe ye de kohwe Egypt senia onyankopon ma ohaw ba Egyptfo no so ensuo edane moja tutu me be se wo mu ne nyina sa ohaw no bi so beba ye place 7 last breaks yes na ebe ya hunye no na onyankopon de be wosoye ame ye hu wo mu ankasa o ma gina semadi agina ama no ti wan ye careful wo be frato no obi kura so wa bonten no so pushi no ama no so be so onyankopon asem no yeah ebi ne den wo si ekuro kura enwu da bitumi abeto toye na wa imagine si kura to ho na enwu da na ensuo adane moja so wo fie e wo bie o pipe na wo mu say instead of saying ensuo ba na moja na eba na enso sa de Egypt for time no onyankopon so ne ma no na sa o ha no nyina ama ne ma so no yes enebre mu so no yenso ya gi onyankopon edi na yekura ne yegidie mu no sa o ha nyina wo obi abie ne nsuo no a emoja eba no wo bebie wo nsuo wo je wo nya moja benya nsuo yeah o ha no nyina mu no onyankopon ne yure emfine mada sa ne mo yesi yegina ema no na yegina ma no ono nso yanim ama yanim enwi aseda yehwe enwom etire aduonum chichemu edunum a wose freme yedem na meyedai meje wo na nyesa wo betwen ada no a ahoyahia aba no na wo befre onyankopon saa bre ena enya kwanya se ye fre onyankopon na yesua fre no na ye gina sem no adie na emre no sudura na me se ye gina ma no ntia emra ahoyahia dem no beba no ono so begina ma because wa hye ye bose onya ye mu ba biara da abre bia no kaya kosi wiase awie amen me da se pa in connection to the opening akasisia no oka asentitire bi nso e wo Revelation 22 11 and 12 no me kan brofo ase na fe ya hwe the link e wo ha se o say whoever is evil must go on doing evil and whoever is filthy must go on being filthy. Whoever is good must go on doing good and whoever is holy must go on being holy. Listen,
says Jesus, I am coming soon. I'll bring my reward with me to give to each one according to what he has done. And also no na yonko fa ewo end time no ete saying. Additional de yemia penny as a kind no. On say or how brain no my mono. Yes. Na me can't we ho kakra. I say or how brain no e be sida. Yes. The time of trouble no. Yeah, in the public no. E be see na Bismarck yam family kakra. Ye hwe obi ti say John. Our trade the book of Revelation. Yes. Ye chino adwumumo. Say angomo say whatever. Chino. Ye chino pa and when you koto no twene. Yes. Obi ti say Philip. Wo mu dwane trim ma no. Yes. Wo mu dwane skin saa yi skin saa kopum se wo heden. Owu ye. Yes. Na Bible catch say saa ahohiahia na wo ka ho time of trouble no. E bi nsi wiase da. Yeah. Na sabre ya technology akwa nimu yi na se enipa chew se ye tocha wo a enye easy Yeah. nti se de ye nuaze kan no se e free sabre ene wo se ye de ahotu awrade so but e drew satan no na ka se satan no e na wo hwe nyame na wo de aho ato no so a wontimi fa ho nto no so. Okay. But question na wo busaye no. Yeah. After sabre we no. Yeah. Enna onyankopon ebetiem ene e friends probation no. Yeah. O se de otene nya den entene de oye fi enye fi eni ti so nyankopon e ka sa asem no a na kese Yesu Kristo nso e free konkrom bia ba woni e ma obi a bio. It's finished. It's finished. Into no time no one ka onyame ma ho a wontimi san sakra wadwe Or the verdict neighbor. or the verdict na just was sibi kra wie de oye fi nye fi de o tren de so nti wonya kasa asem ni wie pe na wo free konkrom bia di madwuma bie eni homo bia and it is hard brain bra e was say obi biara e hye ne sapo mu nso enyema bia na enye isuban bia enye onyame suban no ese e free mu na ye fa onyankopon suban no na etimi try mu na sa brain dura na ahoyehia e be komo no enye easy And that form sa se one fa wo ho anto nyame so a obedi na o faith so ho enti enuanom ebre du se ye hwehwe onyame akira kwan because quotation back one Penny has a kaya yamide na Isaiah Psalm 50 verse 15 no so ho say sabris ye hwehwe onyame a ye be hu no yes na ehunu so na otwa so ewo Psalm 91 no a onyame kan de bambo so nkubia ode bobo ne ma so we can Psalm 91 na ebre nti bia ye nkan we can Psalm 27 verse 5 and you know say working can quotations we are be na onyame wodo ye and nti or how brain na ye be famu nyina no onyame aye hihye se obey den obebo ye ho ban yes said de be ya or how no emu come fire so great now Daniel chapter 12 verse 1 and 2 no or say na sabre no na sabre no yes Michael bejina manema na obegia efri no so nti ya fa ye ho nto onyame so na ye de ho to no so a ye be nkunimdifo yo me da se pa elda se why na sa e de ama ye nto aso na hwe o si hope in Jesus' soon return and ida so wo Yesu maya erenche no mo eno so ye be se hwe John chapter 14 1 to 3 na fe ye huri akokenkan Titus 2:11 to 14 ye ni kan hwe John de no John chapter 14 1 to 3 ye hwe asema ye wo ho yo Yohane etidunan chichemu ba kokosi miensa no o se moma makoma ntutu monyi onyankopon ndi na menso monye mendi yes trabia pi o meja fie yes se ente saa anka makama kire mo se mereko makosiesie baabi mama miensa no na se mekọ na mekosiesie baabi me mamo a beba bio na mebe famo mako me ara me nchen na de me wo no monso mabaho amen amen yes an hwe ba konso e wo Titus 2:11 kopim 14 Tito 3 mienu chichemu edu ba kon ene edu mienu no o se na onyankopon adom a
ɛde nkwa gye ba onipa nyinaa no ayi ne ho yɛne yɛn na yapɛ musuo bɔ ne wiase akɔnɔ a yɛmfa adwumteɛ ne tenene ne onyamesuro pa ntenase wiase bere yi mu amen yɛnhwɛ yɛahwɛ ɔhaw mmerɛ a sɛne elder ne sɛne modika kyekye ɔhaw a edi animu ba no ɛnyɛ ɔhaw ketewa in fact ɛyɛ ade a emu ɛbɛyɛ den paa fa wode toto nneɛma ho a sese kura mpo sɛ bibi kakra bi a ne ɛhaahai covid ba yi hwɛ ɔhaw a nipa kɔ mu a kakra bi a wontimi nkɔ shop mpo obɛkɔ shop no mpo queue a bɛkɔ kura mpo twɛ sɛ ne ne yɛtete queue no ɛnyɛ sɛ shop no mpo yɛ ma wonko wobɛkɔ na emu wudi lines mpo no o tete ɛno mpo no nka ɔhaw no na deɛ ɛbɛba no deɛ na kyesɛ mu bɛyɛ de yaka ho asɛm deɛ na saa kenkan sɛm nkura hyɛsɛm bɛn ɛna ɛma yɛn despite ɔhaw a yɛnim sɛ ɛba emu ɔde na kenkan sɛm yɛ ɛma yɛn nkura hyɛsɛm bi na ɛte sɛ Open Thompson nkura hyɛsɛm ne sɛ let not your heart be troubled. That's right. Isane sɛ amaneɛ ne bɛba ɔhaw ne bɛba ɛtɔ da wo bɛboto wodwea ensi so wonhu bebi a wode asɛm no ɛfa but Kristo ahyɛ yɛbɔ sɛ let not your heart be troubled. Na afei abra woma wo kuma entutu no wama wate aseɛ sɛ he will never leave you nor forsake you. That's right. Tresemu ama esa assurances ni bebree. Or say he will take us home again. That's right. Ode yebeko fie. Enuanom ewiase a yetimi aha nye ye fie. Enu nti sɛ ye se wiase eye wo fie wafa wiase abɔwbo. We are brantie, we are baba wa ye tuufo wuntie. Nya wo ya na wo ya kai sɛ ewiase enye wo fie. There's going to be a day Yesu na yedi n'ekyi no Yesu na yahwɛ ne kwan no Kristo ebesane na sɛ Kristo esane a ɛhe ɛna wobɛfa egidifo Kristo amaye nkranhyɛsɛm ne bɔhyɛnsɛm bebree ɛwɔ n'asɛm mu sɛ wohwɛ New Testament no ma every 25 verse bia no ɛka Kristo maye to so mienu ho asɛm we kyerɛ sɛ ampa Kristo maye no ɔbɛba yɛnhwɛ asɛm bi a anasa kenkan sema ye kan ewo Titus chapter 2 verse 11 to 14. What kind verse 12 now? It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright and godly lives in this present age. Christo honhom no sheyen akyerɛkyerɛ yen. See ebeka se debi ewo fifidie ewo asase so nyome bia etwe efi Kristo ho no also is teaching us to live all these worldly passions na yentena se in self controlled uprightness ene abrabopa 13 say while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Abra ye tenase na ya hwe Kristo animi. Nsɛm a nkyerɛkyerɛ a ɔde ɛma yɛn no. Afei yɛnhwɛ asɛm a Mr. Asari obekan Revelation chapter 6. Revelation 6 verse 15 and 17. Here are mekan brofo no Isaiah 25 8 and 9. Say ne beya ebetumi akontem. Yo, this is 6 yes, 15 to 17. Yo, etrensia edisem trensia chichemu edunum no kosi donson. Na asase so ahemfo ni nipa kase ne asafo hene ne adefo ne ahodenfo ne nkoa ne adehye nyina huntehuta abotan ne mepo mu abotan mu. Mekan Isaiah 25 8 and 9. Or say he will swallow up death forever. The sovereign Lord will wipe away the tears from all faces. That's right. And your memory test na ye kan ye no. Yeah. He will remove the disgrace of his people from all the earth. The Lord has spoken. Yen now say in that day they will say, surely this is our God. Yes. We trusted in him and he saved us. Yes. This is the Lord. We trusted in him.
let us rejoice and be glad in his salvation. Amen. Amen. Ɛyɛ den a Kristo ɛbɛba. Obi ka sɛ Kristo te bicycle so koraa anka waba. Ɔmma yɛ ɔhwɛ sɛ me ne wo yɛbɛnya adwensakra. Ne ɛkɔ so ɛbɛ nyinaa no fa hyɛ wo tirim sɛ Kristo ɛbɛba. Na sɛ Kristo ba a nneɛma ɛbɛto adebɔnyɛfoɔ no atenenefoɔ ho asɛm kakra na yɛhwɛ yi. Ɔsɛ ewiase mu etitiriw adefoɔ nkoa a wɔn anyɛ ne ɛtene no. Wɔn bɛ dwane akɔka kyerɛ bepɔ sɛ bepɔ engu wɔn so. Sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn bɛwɛsan so wɔn ntumi ngyina Kristo ne hyerɛn ne n'animonyam wɔn ntumi ngyina no. Wɔn a wɔyɛ atenenefoɔ no, wɔn asɛm ɛna ɛwɔ Isaiah no. Wɔn bɛka sɛ, this is our God. Sɛ wo papa ɛbɛfie na sɛ wo nsuro w'ani agye a wotu mirika kɔhyia no kwan. Baso kɔdi bɔne bɛ na sɛ wote sɛ papa aba na wodwane akɔtete. Nti Kristo bɔ ɔmo a na ɔbɛdi bɔne adwane akɔtete. But wɔn a na wɔn gye di sɛ wɔn atena asetena papa bɔ bra pa wɔn hwɛ n'anim no. Wɔn ɛkɔ embrace no. Sɛnea ɛbɛyɛ a enumonyam hyɛ a Kristo ɛwɔ no na ɔde ahyɛ wɔn. Yes. Ɔsɛ sɛ yɛtu Onyankopɔn asɛm no so sa anaasɛ yɛ rebel against Onyame asɛm na etuate medase. It brings fear. Ɛde ehu ɛhyɛ yɛn mu. Afei so guilt, condemnation, ewieyɛ koraa no ɛde ɔsɛyɛ ɛna ɛnam. Nanso sɛ wogye Kristo ne saving grace no edi a ɛde yɛkɔ forgiveness. That's right. Ewom sɛ woyɛ nipa wobɛyɛ mfomso nanso wodwane toa Kristo kɔsrɛ na ɔde wo bɔne ɛden ɛkyɛw. Forgiveness afɛ ma wasomdwe. Ɛsan sɛ Kristo de wo bɔne akyɛw nti your mind is at rest. Your mind is at peace. Wonya saa asomdwe no. Ne edie wie kura ne sɛ wonya eternal joy in your heart. So Kristo pia ɛsan sɛ wotie no nti wobɛnya saa eternal joy no. Wei ne nsɛm a Kristo ɛde ama yɛn. Enidasoɔ ɛwɔ hɔ ne sɛ Kristo bɛsia bɛbio. It doesn't matter how long it will take, Christ will come again. Yenya gidie ɛwɔ saa asɛm ne mfa yɛ ho ɛnto so ne bɛyɛ hɔ saa amaye. Amaye yo me da se open tom se wa cheche mu pa me da se pa se analysis no why no kama ko de ama me yento aso e na afa yenko yenim na hwe the millennium on earth ana se mfie apem no wo asasi so no se ne twose mu mfoni a otwatwere ɛwɔ Revelation chapter 20 1 to 3 no asɛm bi wɔ hɔ a mepɛsɛ yɛhwɛ mfoni bi wɔ hɔ yɛhwɛ Revelation chapter 21 to 3 no ne ɛka yo adisɛm tradio no kyekyɛmu baako kosi miɛnsa na mehunu ɔbɔfoɔ bi a ofiri soro resane a okura ebunu no anosafoa ne nkɔnsɔnkɔnsɔn kɛseɛ bi na ɔkyekyere ɔtweaseɛ ɔwɔ dadaa a ɔne ɔbɔnsam no ɛkyekyere no mfirinhyia apem. That's right. Miɛnsa no na ɔtoo no twene ebunu no mu na ɔtoo mu na ɔsɔ ano na wankɔdaadaa amanaman bio ekosi sɛ mfirinhyia apem no bewie duransa nanso ɛno akyiri no etwa sɛ ogya no kakra. Amen. Amen. Good. Yede fantwe ehwanoma yenhwe mfoni a we etwa akyere yen se Yesu Kristo esan eba obonsam ne gyina pen ene sei se yehwe akinkan sama yinu Isaac kan ya na ekyere se ya kyekyere obonsam ye be kyekyere no but ekamen ko padi ananka nkasa na nke beba sanke be kyekyere no nanka yegu ni mapa because wahaya che pa na nenso adisiane kyerɛ sɛ enye sanete ɛyɛ mfato ho bi na ɔdeman sɛ mfato no sɛ ɔno anu afa nsɛm a ɔkɔfa baaye no rebellion ɔde ɔstate wɔ heaven no ne ho sensanso no sɛ de asantika sɛ obibi sɛ ɔde asɛm na kyekyere no ho nti situation ɔno afa aba no ho sɛ second Nyankopɔn ba the first coming no ɔba ewiase na abɛsɛ
bibia ebe come back to how it was during the beginning. Say if you addition now, say the earth was void, just like the beginning. Habe a sum kabu obi akra hu na ebe ka won na bofo no pe. E na won be wa asase so na bofo no oni na bofo no pe na mo ho ontimi dada obi ewu obi ni ba bia obetimi ni na kasa aka oni na bofo no pe nti e ho ena ayete said you obeda prison because on the juma ne say wada lankofo na so wonye obi na ada ne dia na je say no wada prison no na no ho che ne kasa additional che say ebekoso for 1,000 years na sa 1,000 years dey me sure say enye nyame die ni bi ebe yen 1,000 years ni bi ebe chepa enti emusa eno no na ebe ma ne kwan ma na dwen ho ma na kai say ade o started the rebellion started war heaven we na babisi say bibia eniho oni obi e woni ne kasa na obi be kasa nyankopon kra so nyankopon obi ase na ye brese nyankopon obi ase ni uti mo obi ku obi sei na be ho na eso ma hu say nyankopon boni ba wi ase no na body plan to ho say obetimi ejiboni afri ho kra na ne first plan the first point and say odo no de man wiase nti ye hwe John 3:16 or see for God so loved the world that he gave his only begotten son see nya ne ba ne ejini dia obesebe that is the first plan the second one I kind of plan on say you're fair and just it's Mr. Isaac so bit me read Mark 16:15 and 16 amaya Mark 16:15 to 16 or say now say one say monko wiase nyina konkan sempa no nkyere abode nyina de ogidie no omo no asu wo omo no asu no obeje no nkwa na de wanye nie no obebu no fo amen that's it Isaac enti yehwe sabu ni susu a etie nsem na o mehu se Nyankopon sa ye fair obeso obia tinsem no ansana waba obia tinsem no ogidi a ne bonasu a obeje ne nkwa the third plan wages of sin is death o ma yehu se boni aketua ne owu na yehwe se de obunsam ebeka no ewo no nkwa wasase for 1,000 years here hono obi hu se the wages of sin is death. Ansana finally no I know crapo no amano another instance to think about what he did. Nti ehone mi hu se nyame oyodo. Nti sana de suane che. Yo medase pa openi hari se ne wa cheche mu ede amaya busiafo yegusuara ye hwe Yesu Kristo ne do no nkunimdie ewo aweye embre mu no obetimi agina ma Yesu Kristo no sene ne do no ewie nkunimdie no wonso beka sa nkunimdifo no openi Thompson peso de kakra de kan na me de ka ho se ebema wiase nyina hu se ampa Nyankopon eye fair se ne hurricane he is fair in his judgment na nkwaye se Nyankopon no tan obunsama nti na o se no ana se Nyankopon no tan nipa bi nti na o se no mama ye nyina akwenya ne se yen sachira ya adwen ye nyina akwenya yen sachira ya adwen muso wan sachira wa adwen dia and how anaso say and about so but who sachira wa adwen na se the saving grace no or the jewa and or say it where you afri me da se pa say Harry edc say 1,000 years no be chini your friend is saying obonsam afi ahotefo no within 1,000 years no dey na chosem eka form ho no na ye beko ne akwa judgment in the millennium no Revelation chapter 20 verse 4 to 6 yen hwe mfoni a wotwa kire yen ewo ho no Revelation chapter 20 4 to 6 no yo this cemetery aduonu chichemu enai kosinsia no na me hunu nyenwa bi na wana otratra so no ode atemuo ma wo na me hunu wana Yesu adanse ni Onyankopon asem nti otwitwa won tire no akra ni wana wankoto aboa no ana ne honini na wanye aginaye no wo won momma ene won nsaso no na
onya nkwa bio na woni Kristo di ahene mfrenhyia apem God na awufuo nkaye no de wanya nkwa bio kosi se mfrenhyia apem no bewie duransa owusori a edi kan no ye toso nsia no nhyira ne konkron ne de onya ofa osori a edi kan no mo saafo no so na owumprenu no ni tumi o ne wonso na obeye onyankopon ni Kristo asofo na woni no bedi ahene mfrinhyia apem amen. Great. Era mfrinhyia apem na ya cheni obonsa no wose ahotefo no so na dwumadie ben na hye omonsa yo that's it. Mami yemfa yenkwachi achiri kakra. Yeah. 1 Corinthians chapter 15 verses 51 to 53. Yeah. Kasim be say Jesus Christo. Paul say the way Paul carry us is a mystery. Yeah. So or see nyina yankoda. So but na Jesus Christo epie ni maye etosumi no a. De besie ni say na ho hyire no ebekuma de bonyefo nyina. Ne kuma de bonyefo nyina na omo wu Kristo Yesu mu dada no. Omo be sorry. Na won be ka hotefo omote asasi so no. Omo hia Yesu ewo wiem. Na ho no ne be kwakodi mfihia apem no. Yeah. Na anije semo wo mu se Bible trust se de yenua asare kan ye no. O se enhira ne wo mu a owusori edi kan no omanya mu chefa. Eni ti se Yesu pie ni ma ye toso mienu. Na wo hu bi dia Bismarck na che se ba bia wo nam no ayaka kese ayaka kese pa ayaka nti wo mo a ebe sori efri awufu mo abeka trene for ho no na omoni Yesu Kristo ebe ko esoro na fe o makwa di mfishi apem na mfishi apem no hari mpa bo se me no yebeka amen because e hodra ye ko no e nije sempa a complete opposite otane o hawa ye ka ho asemi ni nyina etubetwa na ho na o ka se yenso yebebu aten efisha pim no no aten be ni ekwakobuo eni se mi ame no ti hey e bia na manko bi na bia minya harisa minya free Sabbath school no twa se bia me na tia yi na no wo no cry no di hora hora Yakobo be ka say ohun akwano muki Sabbath school yi a okwa niam ase ni no okwa eno na yemia haridi kaka say onyame atrene no etemu no ebeye trene koto me kan say obi abete no ho ase trust kwampo di adanse say omo kwampo omo kwhye no omo abete ase de bizimu aya wo hye so no kra be convince so we dey make enti onyame be bie niema ni su nyina che na can you imagine say ye ko jeje abofo abofo no omo ye yi no abonsam abofo no a omo be kan ho mo say or say as in Tokwanisi no Obonsam was able to convince 1/3 of the angels. And onyame to mu nyina begu asase so. Into onyame be deal with them. Na ni nyina mu no onyame be yi hu edi akire yen. Na besides that no so no ye no onyankopon ni Yesu Kristo edi mfinhia apem no. Galaxies ni nyina wo de be fam. Oh who said they will see ye we not ebe nije hono na wo question bia na wo busa onyame na wo busa nyame we say na nyame kra ede na wotim kasa e ma niam we nyina ba it will be an amazing so enti judgment in the enti no mfinhyapem no ewie dru a na onyame ebe san the kingdom no eba basasi so na the basasi so a na what the be see asasi so a eno na obonsam ya na yibi yencheche mu hakakra mpa bi yese obesinsen wiem no mbe konso mba be kwa kokoje ni ho niamanema but what kind of great controversy na o the second coming no oba oso be pie no de 9 esi mat oli so na apai no de krokunkro na besi ho de ho na obonsam
ene na panfo no bɛka sɛ kronini nti yɛnkɔ ne yɛnkɔ gye nti ɔbɛsan daadaa onyame bi ɛno nti na ɔka sɛ wɔn a mubɛnya owusɔre ɛtɔ so mmienu no munya owusɔre ɛtɔ so mmienu no no makɔ sɛ yie mu ɔbɔnsan bɛdaadaa no onyame de wɔn nkwa bɛsan ma wɔn na wɔn bɛka sɛ wɔn kɔko na wɔn akɔgye kurokuro no na hɔnom na onyame bɛtɔ final destruction ne bɛyɛ dɛ ɛbɛba onyame bɛtɔ egya amana aba abɛhye wɔn nyinaa anuanom nsɛm a yɛka nyinaa no yɛ na ɛbɛyɛ wadwene sɛ ɛyɛ story but ɛnyɛ story onyame asɛm sɛ de yɛsua efiri lesson 1 na bɛsi sabre no onyame asɛm no ɛyɛ nokorɛ na de onyame aka biara nso bɛbɛ mu so de onyame aka biara bɛbɛ mu ɛnkyɛ yɛagye nkwa no ɛbɛba efiri sɛ oka Matthew chapter 24 a science ni enema a ebedi nanim a beba ni nyina most of them are fulfilling. That's right. And ti baby biara wo sisi a no enuanom ye very crucial. Yes. Sa brani bra e wo si nyina ya hwehwe onyankopon e kira kwan ye de ho to no so. Ni ya twe ho firi wiase enum nyema nyina. Na dachi bia opie na nu nyamu a wo se opie a will be changed in the twinkle of an eye. That's right. In fact, Paul said a mystery. Yes. Now I need just someone say Krokunkrum na yekomo no sabi se na won say twa onfa won say twa no enko heaven it will be restored very big change you in the twinkling of eye no onyame be restore na wo de ho te sakora foforo na be pie heaven na ebeye enije se yo pray na yenko ho no excellent brilliant yanto aso na fe yensori yen addition no so o say da nkwa mienu no to eternities. Yancha Infonia 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Ademina Romans chapter 14 verse 10 and 11. Yancha Infonia will chacha ewa hase na fe. Yancha decision between Asian film about the wicked, you know, the betuomo. Yo, iti edi kanhwe Korinto fongma etosumienu. Etrenu mchichemu edu. Yes. Okay, ose. Na etwase yen nyina yekopie Kristo atemmuo adwano anim ho. Na obiara anya ayedia onam nipadua so yoye no. Papo boni o said ye yoye no. Amen. Amen. Now show Romans chapter 14 verse 10 and 11 also. Romans 4:8-9 chichemu edu eni du baako. Yes. Ose na wo de aden ntina ubu unua aten ana se won so aden ntina ubu unua animtia na wo de yen nyina begina onyankopon asenia adwano anim duba kono na watwero se Awurade se metia se yi me na nkotodwe nyina bekotome antakyerema nyina bebo onyankopon edin. Amen. Amen. Wait, yeah, sure. Opening, sorry. Mfuni ben na Corinthians ne Roman for nsemi twachre. Yo, mfuni etwa no, nso oka two eternities on asem. Na ka say two eternities no. Say da sayim. Ena da nkwa. Okay. Say the yesua no great controversy ni nyina wonsam ni nada natro ene force obe force nipa na yato nokre atwene ne abedi na chi no ni nyina ekoda sayim eternal death na won so a obedi onyankopon asem so na waje onyankopon edi na wafo onyankopon se won kra na waje nkwa no ono so ebekoda enkom it is two eternities minua bisman middle ground obia anyhow enti either say wokoda nkwam anaso obekoda say onyankopon aye nhihye nso nyina amaye onipa ntie sese ye trase ne adwene ho se so onyankopon aye sa nhihye nyina amaye no waboa yen no asa ama ya hoden ne ya sa di na hyede so ede a adan ese ekodi obonsam ntro na tro ene ne nkyerɛkyerɛ achi na yakoda say enti aye mempa ebo say emra yesua ensem yi enyina nkasa ebeti onyankopon asem na se ye ne hu onyankopon ni ye na fe ye de ye ho ato no so ne yesua na asem ne ye e de yakoda enkwam na oda se ye de
empare. Great. Medase, Openi Thompson. Yeah, mechanic said probation will close at a point. Additional yes, before Christo Ebebano, there's going to be probation. As Maukai said, no tenantene, no yefin, and yefia. Say, some random po ambambe toa, so wuba, your probation is closed. Either say we are Trinini and I say we are the Boyeni. Now, say we are sweating. I said there's going to be a timer probation ebe close. And until anamo to be a year two, be making sure say or power year power ye power amanya coupon. Mamin fa way in chatuo. Yeah. Or say the great controversy is ended. Sin and sinners are no more. That's right. The entire universe is clean. One pulse of harmony and gladness beats through the vast creation. That's right. From him who created all, flow life and light and gladness throughout the realms of illimitable space. From the minutest atom to the greatest world, all things, animate and inanimate, in their unshadowed beauty and perfect joy declare that God is love. That's right. And you see in age and the great controversy so. And when so me do kwan hwani so nya me do kwan hwani I may recommend am I will say so we nya krata na the book Great Controversy na kan na obenya ntiase wo nyankopon asemu bebre. Yes. Kristo enhira ye nyina. Amen. Oberi Harry. Okay. Me that say when you be smart. Person me address ye nuanum bebre wo ha say the elder kind no say I to say a nyankopon bae no it to say a story. Yeah. Na me kai say pastor be preach you na or say just in case. We use topic we say just in case. Just in case. Enti you will be asking me kra no you will insurance ayefa just in case say be a car no be pema. You protect you. Timisro unia unji nyamindi. Unia we believe the Bible near storybook. Bibia but we won't say just in case say true. Just in case say true. Yeah. What should you do? What your clients offer? Yes. It is also father insurance. Just in case that word can save you. Excellent. Me that's very pure. Yeah. Yo, the memory can Troy Malachi chapter 4, verses 1 to 3. I don't know, say, Razi could be to my kind, tis I'm a kind bro for. Or say, for behold, a day cometh, was ye that shall burn as an oven. That's right. And they shall, I say, and all the proud, ye, and all that do wickedly, shall be stubble, and the day that cometh shall bend them up, says the Lord of hosts. But it shall leave them neither root nor branch. But unto you that fear my name shall the Son of Righteousness arise with healing in his wing, and ye shall go forth and grow up as a calf of the stall. As some we are can was say a debi beba. Bible catch us say behold no was if you now I can assembly actual. Say enema yesua from lesson 1 the great controversy no e no kwasem say ewiase e ba wiye na e be hye sefno no so na omo ye wicked and I say at the bonyefo no they will bend na we say enka omo hini and aso omo branch and then I nua as the kind no say omo be hye dash ye they will bend eternally. Nti onyame etuafo say yenhwe ne yie because eda na waka no onyame a waka na sem na ebebam na emomo a mo agina die no or see those who fear my name. Oh Great. So a healing. Oh, nti say o na wo yare o say de ne ha wo
onyame the healing ebebrel. Now he will restore you to the joy of his salvation. Amen. Opening final comment. Yo, my final comment. We share Revelation chapter 20, verses 11 to 15. Now, Obo engoma pidi books. Now, Obo books ahodo miensa. So say book of remembrance and a book of life and a book of death. Now, book of remembrance no obia di wumbi. Obia was asusuya udi book of remembrance no. Now, book of life no wo ye onyame apede na wo di onyame mransem so no. Odi boye ni bie ni wan di book of life no. Do di onyame asem so no na wo di book of life no. Na mo book of death no de wo di obonsam na da ene ne mra ne nsem wa ye na da ne atro no akire no awukọ book of death no eno nso ena ekọ da se yi mu no ti empire bo se ye nyina ye betwere yedin the book of life. Yo, madam wase my idea abusiafo kwata na aba na wie the great controversy ntawantawa die kese a eda bone papa ene atro entemu no kwata yi de aba na wie mimiye se mosua ade pa ewo mu at the end no ntokwa no ejina se hwan na obesom ne obo a osoro ne asase anase obesom obonsam ne dene se ediko awie no se last minute no onyankopon obia beba nanim no aba bebu nkonta na wankasa wagye atumi se ma anya de etene enti no nyame obehu se nyame oye pepepepepe onsisi obi enye se ne timu na edin na wo hye obi wo na wo hye krampo no be convince se na me deserve se me hye because ma anya de etene empire yen say ye behu ye ho e wo that situation and I say that circumstances maboafo na abo apa yen bosome miensani ene e fa sa akwantwe mu fa kwa adwendwene mu se ne hari e kan ye no in case because wo di nyankopon di na so be di na hyede so na wo be fa akwantene so a na kwasem sa asase si wase kurampo no udiye ansa na wawu won say hwe bibia nu a obehwere enti se no kwasem ne se de chosem ne kan ye nokre na se ampa wu na se ye nokre a wadide won say hwe won lusu hwe nso ba sa wo se wo ye nyansani aboro so wo de chosem ne kan no wo de wo nyansanti wo mfa nya adwuma na se okona ye nokre nso a obeka wasem sei ene na ne ye ka no wo di so no won hwe ade na ye nyina ye mfa ye ho manyankopon abra ye de ye ho manyankopon ye se ye bills no ebi ka ho anase ye ewum so ota beba de ba wo se ye be de ye be yenkunimdifo ye ngi sasem we ye nya didie mfa nsomu na se be no krea ye timia yenkunimdifo onyankopon hira yen se ye nyinara ye de ya adwene atasa adwumade ye chi next quarter e de adisuan foforo na esade ebebremo se ne wan yi hu amfi sa quarter mu adisuan mu no sa na next quarter so men yi frimo sanse ebeboa yen e heaven akwantum katwani na mema opini Thompson enhira sokra emaye Kristo wumada wase ewone awayama yen bosome miensa na wakyerɛkyerɛ the great controversy ntawantawe a ekoso fa bone ne papa ho senia Joshua ekae no se mene me fie de ebesum nyankopon mene me fie de yebedi wechi menim se ye yete ha nyina ne ahwefo ahwe nyina so eka o makoma mu se ye ne ye fie de ebedi wechi enu nti yesra ho konkron no se embeka ye ho ne osefo ne be hyehye ne na da ne na tronsem nyinara ma ye hu based on your word se ne be betumi atwe ye ho efiri so da kese no eba esanse yetie wasem ye di wechi nti ma yenya chefa ewom Kristo se mu bebe ye fremu to a yesro se me yenimra ye ho so se ne be gye wasem ne di ne aba be di wechi koso hira yen na bo ye ho ba ma ye wasem ntiase se ne be betumi atena se ahwe wenim asedan kaudin se wetie wo Jesus Christ within munti amen amen amen